ɛno nso bɔ n'ani a na adane ne suo enti me wa masɛm bi a meka me sɛ ɛnyɛ obi a ɔsere bia ana ɛwɔ anigye mu ɛnyɛ obi a wɔyɛ dɛn ɔsere bia ana ɛwɔ anigye mu sɔfo sɛ asɛm timi hye obi na adan ne se deɛ enti mpanyin wɔ asɛm bi a ɔmo ka ɔmo sɛ asɛmpa wɔ hɔ yi ɛyɛ dɛn ɛsere asɛm no yɛ asɛm paa ɛya bɛtu bɔ sɛ no ɔsere ne se ano ba ne tirim ɛyɛ yɔdie na ɛyɛ dɛn ɛkɔ so ɛwɔ hɔ ɛna wobɛhu obi nso so na ɔsere ɔno deɛ ne deɛ ɛyɛ anigyeɛ enti saa na su nso so ba mprenu ɛwɔ nipa abrabɔ mu yɛwɔ tears of joy ana yɛwɔ osu a yaw ɛde aba enti saa nsɛm wɔ nyinaa yɛka bɔ mu a yɛse na menim sɛ nyame de me bɛduru baabi a maduri na menim sɛ ayonkobɔne ɛde me bɛduru baabi a mayɛ dɛ maduri enti both positive and negative part of our stories ɛna dwumadie yi ɛbɛda na di ɛde akyerɛ enipa ɛwɔ abrabɔ nim enti sɔfo clear picture of dwumadie a yɛde ba bɛsom awia dɔnko bi akosi ɛyɛ no mmiɛnsa adwada ɛde kosi fiada oka ho ɛna me nso meka ho dwumadie no n'ani so nyinaa nie. Wow, asabi me dance papa naranyin dama yerka no aka nsɛm bebree abrabɔ no Awurade Nyankopɔn no ɔda akonya no ɔda Menim pa bia na asase yɛ wodi obi bia wa akonya Nyankopɔn dama nti sɛ akonya bi ba wa fam anaso da akonya bi ɔba wo nkyɛn na akona ba fa do a ebe nanto wadam akonya no mu no ohia pa yerka akonya na potokasem ne yabakanda opportunity. That's right. Aha nti akonya no wo ho ma obi a Awurade Nyankopɔn da ma obi a ɔde atoa ma obi a ɔkyerɛkyerɛ ma yɛta ase dɛ Awurade Nyankopɔn wa Menim pa bia akonya na akona ba fa da ɛde dama akonya no bɛyɛ adwuma no ɔno ana ne wieye no ɔbɛkyerɛ dɛ ɔbɛwie wuye anaso ɔmwie wuye obi akonya da onye no adze ɔda yɛ no yɛ nema oye to wa modin shira de abran ana obi nso so akonya onye yɛ no nema ɔde yɛ no yɛ nema ɔde enumunyam hyaba enti wa ma nema bi abɔ no wa abrabom de mimbri na ɔto wɔ bɔ ne nsa no na otwa no kwan na so hwɛ nature na ohunu de mbri bi a obesene de ma akonya na onye ye no so obɔ ne ho mbɔden de ye bri bi fofora anka ohia motin nso ne de mbro so ntwen nimpa bia de bibia ne mbroko de sa akonya ne ba wa akonde ma Paul church de yemfa nye moye or that akonya bi obebe na we should use it for we should make good use of every opportunity. That's given right. Us them na Paul kind or say we should make good use of every opportunity given us akonya bia obaba ye na akonem no yen hwe na ye hu ne dey ade bia ye de be ye bia no o ya dzo ye o ya da odem fa so obabra na afi so Menim pa bia ye riye bia no yen kai na yen dwene ye hu ne dey no dun sunsuande no nya wankoten because if ye busuam if ifie atena baby da amia me wo he me wo Sompa FM na Sompa TV nti akonya bi obaba bia na kwana mafada me de bobobra na neme bi amaye no apart from that man kotin no dun sunsuande no orba modern baby a mefi na baby a meti baby a me ye adwuma baby a metena na baby a mo wa da madena na mre ye no o affect nimpa wo ho bia no affect baby nso a mefri mre ye da mreba onu nti na obi otum oya de bia no do obobra bia yetum hwe baby a ofi na ya akade na osimosi ana import de me baby ofi no sabio wantete na aha because of baby infinity ade bia be ye bia na akonya na ebinya na be ye bia no affect ho da mara so na obi nsuso akonya obenya no niam ode ye na brabo de bo na nhyehyɛ odugwa akonya mu no nsuso ndo ba no so ye papa ye twa ye nani wo hwe baby ofi enimpa o hye hwana ase na yakada mpa de Menim pa ya etum kwɔhye na ase wa atetu ye we di we kan ye wa ya nhwɛsode papa na hyansode papa da amba ɔno nti na wa ma baby ma edro no ɔwo se edro nti akonya no ma obi biara
onya no ma ode ba yenko na adwen na ode nimpa ye ntirim dun so adwen na nya pe aha nti obi biara na ma odwen me da se sofo nyame enhira papa papa kovima asabi ya bie ekwan na tum saa na yabu be na aka ho sasa ese yetete abete no na ne cha no ye nya atiasim no na ya atiasim ye kwa no enti saa anate ye nya bie eso awie enti tonton kakra na afi de yemfa dwumadie no ento aso asabi me da se awie ma yemfa sa akunya yesu na yenchi atifo nyina na mesua de bi se wa abrabom no mpempi ubete se nipa bi na ote na oka se me de me ho de me pe na meye o abrabom meti se nipa bi kasa mpempi ya na medi yaw ene sen abrabo ye bo e wa wie yasi na sofo justice e kan sem bi e won sunsuanso edun ti ba bi obi be hye na abrabo ase enei eni ba bi adaachi bi odina abo be kwa kwasie no esu won sunsuanso de di kan e ma na busua de toso mienu ni society a we dey owom empo woni ni nyankopon tem no won sunsuanso bi ye de e wo so edun ti wo nso obi atena se na braba a wabɔ no ebedrum bebi na obu nkombo na ohwe na chi a nanka onya akwanya enkanuma bi a oyeye no anka onye de onye biem yenu abema mak enim ranchi bɔnwum bi ɔse clock of life ye wo studio has esi me hwɛ me time na abɔ 131 no kwasɛm ne sɛ time anasa watch clock sɛ eye adwuma kɔ na chi a ɛkyɛ sɛ ɔhaw ɛdɛ ɛwɔ ho enu kira wo se wa abrabom no wo ba abrabo na wo ba abrabo no wo nnuma bi wo hono ma emre mpo entimi mu wakonya e ma ade bi a wo ye ya enka wo pese ka wo besesa no untumi nye dey ensesa ye be start dwumadi na wo bonyum bi wo gyenyum no wo se ma ye se wo pen te ne ya wo akora ohwe na animu a ne papa wo sika wo si fie watoka anopa bi wo ko school a wode na sikam no de ne de no de ne ko but eni kwanza se nipa akola na wa sha ase na obobra na ohun se ne daachi eye kese no wodi ne hunim eto ne papa ne japade a woso eni kwan abraba sha ase de sha ase from de de man ebedrum rebi suku a ne papa etitini morom de ne ekọ no si wantimi amfa anya bi papa bi a daachi ankoma bi a ne papa na ode ne ba asase si oni ho no ono bebu nkompo ahwe na chi no ho se emre bi atwam na nka me wa akonya se me papa de me ko school se me nko sua de na daach me de abo me bra no na nka yesen kam yire me ho ye dey esua de edun tu won sa abrabom no ebeduru me bi na enioma nko ye na se nipa no wanye sua hunu bi na woka e de kire obi eno ne abrabo so susu aso am ye dey me ka no enun ti wa abrabom no se de me ka no enipa bi no ho no obetimi aka se me de me ho ye ta aka se mi se o nyankopon kra wo se odi obi apeman enya no kre ade a wo ye ni nei daachi wo nchinima bi a eso mu twa so aba na mbetwa no ebetima ya papa ebetima ya de ababoni enu nti ginaye bi a wo ye nipa da sani na wusi e wa abrabom no ese wo hwe na toto nyoma yi si de be ebere bi no unu ho e wa abrabom obi se dwumade bi ase e bia wo hya ase ne sika ode hya ase ne wumpo de unya akase sinsa bete nei watima de akodum pampanso bi a ne wiase nyina mpo de anyintum na brabo so aso ne se de oye no enchirima bi de edu so mfaso but wo de ne ebia sika a unya na so wo de ye dey wanti man fa anya hwi enei enchirima bi e wa akira a omo ye dey omo sofa enam obra wa ye dey wa mo ne ye ntira na onim se ebeba ne sa abusua bebre enya japade but mpanyi a wo mu di kan na sofo menim se wo hu bi da panyini bi timi piefie ono de onim se akato ne bro na wawuntu osi odi abro no aye dey na wawu but de obehuna ne se wadi abro ma ato no na afi de wabebre nti ene oto a ode ne nsa ehye nanum na waka kire ne ho se na menim se basa kasa epie ya no bebre na sa ya hwedwumade ya se nei ene de just an intro na yeye na efridwada
ɛde korɔ no ana yɛbɛhu ɛnintini ne akukudam ebi mu bɛbɛ fia ha na yɛ no ɔma tena aseɛ na yɛdi nkɔmmɔ sɛdeɛ meka no ɛma yɛ te sɛdeɛ obi yɛ bie a anytime bia yɛtie the bad side story efiri nkurɔfoɔ hɔ na mmom the good side story ne deɛ yɛnte wei deɛ yɛfa afa ne afa no nyinaa yɛyɛ ne te sɛ kɔɔto mmara no uwe bonku na we nifa a won se ni nyina gyina pɛ saa pɛpɛpɛ ɛna yɛfa na menim ɛde afa na menim ampa asare naranyen ehu dɛ mayerka ni nyina no na fa kro nso ne ndɛ obi a wewie school ebia wewie tertiary enti na ɔhwɛ dɛ ni matefo wenya akonya wafa hona ebia abana adwumam anaso de bia private company bi wa employ one hour adwuma ho na ɔno nso tifie na onye adwuma ne bi nyɛ de bi odwene ho de debende na amso menya adwuma ne bi wa try application na church was still now no akonya bi amba ma adwuma bi amfa na obakɔ akɔyɛ adwuma ɔho na idea bi bai abredinti na menhye bribi a ɔte damase na ebi ɔhyɛ adetɔna ase kakra ana ɔhyɛ adepama ase kakra ana ɔhyɛ mpaboatɔna ase kakra ana so de okosua nsa na adwuma bi ana ɔde hyɛ ase wanda ndwene de dam dinesi na orisi no obewie ne yi ne de ne ndanka wa akɔ school ewie kita ni degree ana de okita ne masters ana so de okita ɔyɛ ni doctorate a nkɔrepe abena adwuma bi ana office work bi na ɔda akwaye nanso no onim de Awurade Nyankopɔn wa hyehyɛ nhyira kɛse bi ɛwɔ n'anyim ɔde man ɛndɛ ehwɛ de Menim pa na we boye adwuma kasa na nkasa mpo wa afa nkrɔfa a ɔkyerɛ ho na ade wa abɛyɛ no ho master a wa afa nimpa otue ho na ka onam himfa ɔyɛ nsa na adwuma but no onyim de na ensa na adwuma no mpo ɔbaboa ɔrenyi ni nyinara wanda ndwene de ɔrebɛyɛ nsa na adwuma ndata say ɔrenyi ni nyinara no wanda ndwen do obi a ɔrebɛyɛ mpaboa ana ɔbɛtɔ ne mpaboa wanda ndwene de obi a ɔbɛyɛ hairdresser but on the way no along the way no na dem akonya ne bɛyɛ a ebi okosua nsa na adwuma bi onya nimidi bi efa bribi ɔreyɛ ho nda we pagya ne mpo san bribi odi kan odi si na nyuwado nanso na de Menim pa na ɔnyɛ den na onim ɔni tina adwuma di ne yɛfrɛ no na meyɛ den na Menim that's right exactly so for medasi pi any umpi so a ode ama me na ene ye ya hyase no nyame ya adom adwuada na che se ye take off. That's right. All programs ewo Sompa 98.9 na ni nyina hyase nti Nyankopon ya adom a ahomache as usual so for obeba no nine edi kosi se ebebo nonu ma pounds ma aduanan num no de o tena ase a nkranhyesem empaibo a wode nkrofo bebo na je se wode na musa kosi se ebebo no nine apa ho sema no aduanan enum na unya wie pe na no nine ne bopa ho sema nonum bopa ho sema aduanan num a na che se Abrantie Silas Owusu atenase na ono nso so edi dwumadi na so no still yenya on velino me sure say yenya mpa no the man for nya crowd na on velino ne beba so and na Menim said right after na just drive Sompa drive neighbor above gate na ase a just obepa ne ho ntoma ama bibia ye kama so just enti onya pa no ntoma wie nso a na just adwuada na demu akọ ahomache de demu akọ den otenase a eno no atinie bia ni ho na just ono so ateki off na train no atu a won de bekọ akọpem no nkuna ba pa ho sema no aduanan num no nkunu aba pa ho sema aduanan num no de apem enti ono de pem ya pa yes de pem abenti no de pem a ono nya de pem pa Papa Clef fitani obeye ba kura no na che se ono nso so abefa o ti ase obi a de isi a o de bepem ase wo ba no abefa na de ko wanti ni anya ni ya o mfa nko o ti ase and this na ade ne tenti Papa Clef
enso so ene ne dom ni nyina na kwa bi wom some passports wa bu mehwe se ebeyi na frim saman ese ebeyi na frim enti papa clef e ba be teki na ono so de atoa so firi nonkron ne fa nonkron abapans meduanan num de akwa akosi se bebo dumienu na fe de ye twata no onse munim ba bi ata no da ebe twa so ta no ne akwa ya santimantem mu ne akwa prem to brekase no de aba na yenso ya sa ba biem sofo ne yenso ya sa ba biem ne de ye ba agudie nim gidigidi pa na onse DJ happy ewo ho DJ kazopi ewo ho ana DJ Dawru that's right ne mra ne ye me deba ana DJ above K DJ Dawru ono se hye ho na DJ fo no omu din no minim ba bia ye omu kofa free bet ye mfa ne sa sofo ana minim ba bia omu kofa din ni free above K okay no wo say ye abofra kwabna ketwa abofra ana de why ne abofra ketwa no enti wo kwabna na why nyina wo mu K okay so obi twa ni kofi wa de kew sofo ana asam wo ho me papa bi waka asam bi manfo atia na asam ne ye behwe ho kakra mrante hen me papa mpreko pena waka asam bi saa wo so ba wo do ne pa saa wo ba ne so oja wo a ensu mumie ntie ye wie beka ho asam kakra bi na yaba nya bedun ko me ba sie Oba wo peno pa wani gina ho wonte ne ho kasa yete ase pa ya asemu sadakrubi oba wo do no pa no sadakrubi wo se won ware wo Sompa 93 oso wo no ntene bie wo a be ma wadwuma hia ma wadwuma ehia be ma oba no se on ware bie wo ya ne yida mo akodwato oso onware biewu a ma wadwuma hia ababa wo be ka sem sem ka se be ma no se be mpe no me de be nya no da me gate achi ayi first gate no me bie first gate ya enye yi e de na da gate achi no aso de me o akua Sompa 93.1 akua me o ewrade hu bobo ye ni pa boa pa ni ma wadwuma hia jimifo bema ma wadwuma hia oba ne se wonware biewu a master ma wadwuma hia na wa adwuma no bema oba na kodwatoa me na me ka kire wo na okada oba no gate achi no na sesei ya me se ma wani nku adwuma ho hey case ne hu so case ne hu hey case ne hu papa case ne hu enya ize o case ne hu so fu mbese tie biem ana mo mbese tie biem sense de biem sense de biem so ba ni o ye ai aboso ba e meja pai na di to wa case ne hu hey na no kra dia na de ba case ne hu oba wo peno pa wani gina ho wonte ne ho kasa yete ase pa ya asemu sadakrubi oba wo do no pa no sadakrubi wo se won ware wo a Sompa 93 oso no ntena biewu a be ma wadwuma hia ma wadwuma ehia be ma oba no se onware bio wa ya ne yida mo akodwato a oso onware biewu a ma wadwuma hia ababa wo be ka sem ka se be ma no se be mpe no me de be nya no da me gate achi ayi first gate no me bie first gate ya enye yi e de na da gate achi no aso de me o akua Sompa 93.1 akua me o ewrade hu bobo ye ni pa boa pa ni ma wadwuma hia jimifo be ma wadwuma hia oba ne se wonware biewu a master ma wadwuma hia na wa adwuma no be ma oba na kodwatoa me na me ka kire wo na okada oba no gate achi no na sesei ya me se ma wani nku adwuma ho
case ne hu ɔse kyɛ sɛ case ne hu sɔfo case ɔba wo pɛ ne paa o ɔba ɛdɔ na ɛpɛ ne paa ɔse wɔ mpɛ wo a obi ato ne shop mu sɔfo obi ato ne shop mu saa ɔpamade wato shop mu Benti. wakɔ leave hey obi akyerɛ ne paa case ne hu basaa obi akyerɛ ne paa nti wato shop no mu ba sɔfo one me papa yɛ adwen oh yes mene ne yɛ adwen saa akwan nyinaa mu mene ne yɛ adwen ohia sɛ ɔba wo dɔ ne paa se wɔ mpɛ wo a ehu dɛ gya ne ma ne nkɔ abrabɔ na yɛrebɔ ne wo ho a obi biara nnim ma ɔwɔ Over Facebook a Sompa FM live ɛwɔ hɔ ɛna wobɛtumi nso ahwɛ Facebook hɔ na Sompa TV Ghana ɛhɔ nso wobɛnya yɛn na wasan nso ahwɛ wɔ YouTube ɛno nso yɛ Sompa TV ɛwɔ hɔ enti wobɛtumi ahwɛ yɛn baabi bebree na wahu yɛn ɛwɔ hɔ nom a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa nti sɔfo sɛ obi nso retain yɛn na ɛkɔ ɛyɛ Play Store be download the Terra One Media app no. Na baby will be no ete Sompa. Aha, Sompa Sunyane yawo 93.1 and yawo 98.9. And they say pede ete yen Sunyane da we right top. About 98.9 ewo ho. Terra One Media no say a download from Play Store na a installer oboyipe about 93.1. Kumasi and Sunyane ye 98.9. Epede obi owo amonone etie yen Sompa Sunyane a Menim panon click 98.9 or right top obete yen live. Okay. Ewo Sompa FM. Aha, asare na ye kasa. Mamonti admin fam fi ho. Mene ne ya adwen. Ba. Na America sembi de abrabo na ye bono. Obi biara nyim mo wonanyim. Ochina sam obi biara nim impo nde so for taxi drivers tie wo oh ma wonte nde fashion designers abiem o mu tie wo adi biara enim biara ye ma aya wetwam case ne hu mbacho wataza ada enim eye ma aya wetwam but ada enye ada onsi enim de obesu ban anaso de obesu papa eya brenti a esido ebia akohia ababa wo bia wonyo age no ho odo di moti bia no ye kohia ye no na ye rekoba na nyina no obehya ase de oroba ebia abo no ho ka wo ebia penasem yi ehwe expenses na da wa akoda wo ho akompa but later on wonyo baba ho de na ba no afi nyema bi na subani bi already na di no ka tro de krachi onfa Ewa, o catch the cratchy on fa. Oh, ye. And I walk at the mass me that also in me there. Most merry cow na and near Maro Cobenina. I was certain what wide you know. Oh, ye. Mena say, oh, Bobra. Aquafa battle also. Banner say, me ama tenasi. Then I'm not gonna say, Asabi, Caprenu. And me. Me do a chia. Ubasa de kakra na abenya na mame. Enti jame ho. Na kona kobobra peska. Oso nti ase. Ebi ni o. Wa bo. Ba ni mom wa bo. Ebia na wo nanyim de ombo. Enti oba wo pene pa si wo ompa obi emu a wa boa. Ompa obi mo wo reason into ompa. Enti if them reason no at the moment no entum mfa man. Na sa kwa na so obakwa. Ja no monko. Na huni de ebia na bribi na watwesin ewo ho na enye wo brofo bi a mo kan mo say it is easier said than done yes na mo kan oh yes ye wo brofo ye ka de it is easier said than done on the adwen ye wo bia na ne botaye odinamo so for ye oyire wo pano obia na botaye odinam na ka kira wo say mortin de obi e penede asare obi e penede so jawo ashase na onam da ya tena ho achara na mowo atenka bi manenti multi bia na oba ya me yawo but multi de man madam
kwana ana ada wesi no ongyina do mfa nse wa abrabo dai onu nti mi hu ma menye wa abrabom muntumi nye bribi bia biem eje ye adwuma oh masa onu no to ediba mo media debi o ebia na no no to ediba nkrampo mo mo edi e na o se osha olugbo ho ka ododo nti oja o ma wa akọ wa abo de be ma mi hu na ye adwuma mi hu na pe adwuma ye oh debi sorry but madam ade no enwa on say we adwuma nti Menim papa ya agenda ma wanyu won kọ we adwuma ho na ye adwuma den because enda no ehwe ma ne bebre wa ba uhuna na bibia siw so asa wo so menyanku bi na ka na asem o say adwuni 50 akuma 50 enti memfa bibia ye den enkonko room ba mo tene da nimpa bia na ninnem ni nyina nso so na ye nyansani ba jo atase na ye nyansani abọ ho mbọdin de ebesua de free moriko bebia mo enti mo tene se oba jaiwa edon mo ti dani biara so ho den Embrika krem na oba yo but so ho den na put yourself together again na sha se adwuma bi na re ya mepacho ye adwuma ebi adama ba na nkasa ansa na mba enyema siwe ya ebenya ba foforo mpa o chen ma oja ho kra no no wonder Menim ene sofu justice na sofu justice kasa nde yede ye nkwansha ana obeshawo yede na nkwansha na ana obeshawo we na me sofu na ye oba sorry ebeda basra safo ano ewo eye mikrom kenkase no oba ye no na bibia ebesi bia sofu se yemfa mewuraze bibia besi bia o sofo so munya abotre nyame na ema won na eje obi awu kura no sofo me ba wuo no osinya abotre nyame na nim de ye no oye na yankasa sofo nso ba na ne ba ye ba akope ana se free mframa boy na sofo ba wu ye ba fi asofo nesu ne se asofo emfa mewurade emfa ni nyina mewurade enti ko fi ba sofo de asabi wa say den better sa enye simple say the simple ni sa because very interesting ehu onse o mata ka asem bi say yesi odo ono de ne ho akoye dey akodim na mbenifo company gas e bi say odo asabi eti say isuhie eche tumi ye dey ejo onse sabi first pa no ukonkro nkitu ami say anopa ankola mbe sori na omako school a ye di nsuo esija no so bense awom odontom akata ho wonse unua bia mo ye be 3 ba kwa sori mienu asori na mam he akwasi sori bedware o na nsuo ne ye dey wa hwe ye be dey bedwo e kire say the more na ija na ewo nsuo na ase no e ba fom no na nsuo na esija no so na ye dey ejo sa na odo asem tie oye din e bedrum rebi oni oba ne start ye no enuma bia ne boama modo no etimi ko pepepe no once am ye nipa de abrabo di adani di bedroom baby ebi kura kwan afa so enyinia ebekọ fom oti ase I dey say odi ade pen atu osi na ade asen so anani anko bonkum a ebedani abanifa enu nti se wo ye bema wo ye den ya sa de we na se wo so bedo oba wo ye ba wo so bedo be ma dia e se wo prepare wa dwen se sa ne wo betimi asi so for unim de din wo mu ni se ko fi me de din wo mu ni se oba no ne na tena mfie be se num edan ba akum mo da sore yo bribibia emfie du fie du num na wo hwe wo bai bi kura de wunya nyina mikrom be ma yaw onu ko akogidua no atu onya sika no de abra na yere ya what you say no de abra ya ade bi e be fata oba ya na ya e sika bo life ba be hu be ma ya ne ho propra na sofo ofima ya sore da koro a be ka kire be ma ya se mi jaw asabi asema okay mi teacher ni bi ro chere ade junior high school oba bi ye ni bi sa those days na omota de nyoma ba ho ade bia ne yi no e be fata oba kokko na o free nyoma de de ma no but asema ye kan be se bi bisa wo be ma oba jaw a wo se wonti ase ne se we are the first person as had na to ana okay masma mi bisa no
ɛyɛ wo nko a na ɔbaa a wɔne ne ti a wɔsɛ wodɔ no wagya wo daa na ɛnyɛ wo nko a ɛnneɛma bi wɔ hɔ nom a ayɛ te sɛ wokura anoma anoma no wanhwe yɛ ana sɛ womia anoma na obɛwu ɛna wanhwe sɛ wokɛ sɛ wobie wo nsɛm a na wagya na wan sɛ wobɛyɛ de wobɛtu akɔ nti wobɛnden ɛyɛ sɛ wohu kwan pa so anoma no bɛyɛ de wobɛkora no wo a wonyaa no wo a womia anoma no ma no yɛ de ɛwu enti sɛ woyɛ bɛrima na baase menna obio woni to no kora bi a ɔse ɔdɔ no mpo na ɛda asɛn wote ase ba betimi ne bɛrima ate hɔ no wobɛtumi ayi biribiara sɛ ɔdɔ no but akoma mu asɛm no deɛ yɛ no obi nhyɛ na ɛda yi ɛnim ɔno nti na Nyankopɔn ɔka kyerɛ Adam dɛ if yɛ ne boafo ɛnti sɛ baa ne bɔbɔ wɔ a baa wɔayɛ no adwene dɛ ɔno wobɛtena de ɔtɔ mmere bi a ayɛ na situation no sesa ɔbɔkɔde no wɔatena in America dɛ sɛ baa ne si wɔagya wɔ a wɔaboa wo nkyata se wɔaboa because obi wɔ hɔ a enyima sɛ ɛreyɛ nhwehwɛ nim na ahyɛ ho by force ne na atena ebi akɔ na ɔdo ba fa do no ɛnti egya ne ma ɔkɔ ya wankasa waso mbadwo wo ho bɛtɔ ebi ana still insist there and then betena adwo amos mami do no menjam ho nko menjam wo hwena no ebekɔ baba no no be ma fofo with him ebeku sunsum mpo dem ni mpo bokum ebe no mansa anhwe ebekɔ akɔhyɛ ho akomfadi bi be hyɛ ɔkɔ na eku ho and they said dem ni mpa nsɔro kwa ma nkɔ sɛ enyim dɛ adwuma saminti ɛna mo rigya wo na mo bon bodin dɛ ebe yɛ adwuma ye dwuma na fortune because ba ne mba na abrabɔ rekodo embra ba ne mba wa abrabɔ na abrabɔ rekodo every bi si wonwa daria butayo so wonwa do wa abrabɔ mo one den oye ba na oye butaya dabi emma sam oye butaya na da epeba obeye boafo ne bobabra and it's a ba eja wa ma mo no shatter what dreams in life mama no ma butai bi osu wonwa de no mba wieye go ba na nya butai osu wonwa do wadwen no asabi sasa obi oti abontin pa wo tie ono so nadwen ene sai sɛ oba do ne pa si wo mpɛwo a ja no ma ne nko na be ma koyɛ adwuma asabi unim bema ye ka sɛ bema bema ne di otimi kɔ edi bibi ye de ebe fie you are not a man what you say ye de ntankese ye jade a ye nka ja na yu sa na hu oba no oba kokoro kama ne ho fefefe na odo ne ye ni no odo ne ye de baade ye enyuma odo ho no mo ye mfe ani hu bete enyuma very good o ye esu ni ban a woda na di enti obetimi hu obi yes obeka just enipa aso masi die one obenten omodo ye de eso ye de baade eye nneoma a mo mienu omo ye omo ho ema nipa nyina ne de ehu enti se wo ya bema edin meka se nye din dia na atiefo am obi edin dia na chese but eye se wo kan tirim wo sha ho den odi ase ti se Jacob ni Iso emema ene mo ya kwaji ni shira no Bible ka che ne se mom oyire no ho dia nkonua no be dai ebe free ne so be ma oba wodo no pa obetima gya ode eja umfa ne simple sa unim sa no mana papa e ka ohwe obesua no ohwe baba abrabo bia ni kan sa obo na mom senka ubeyire oba ne kiti se chinchina osi ono odo na wa akoma efiri ma efiri mu na mom ubeyire ne kiti sa chinchina ontena se ebeku ntem na mom bema uwe bra ubo nkoko ebia wo hwe ba bia one oba ne hye ase asabi baby ma baduro ebi kra nipa bi mu a na wo ka se adipa aso basi eye der kwa na otimi de enya oba we na mretie bi mu oba na gya ho no mako eja wa hwe ya atamfo mpo be de ebetimi enya first case we ehu first case we so bembom esa we bema o sha ho de me hwa asabi die case no me wona hodo miensa ono de ebi bi antimi no me wo case na hodo miensa na case no de di kan no ehu do de ase na se de music kan no na no mo kasa te se motivators mu se nkura ya what does na many above kate yi
ye de nim de ye adwene Enkofo na wo bondua ni bio a ona wo bondua ni bio a Ko na sa de bi ato da na many above Kate ye de wo de se sie ye bi du obi o ebi do case na hu obi so den over Facebook ha over beto ye Sompa FM over beto ye e wo ho na wasaba ho na Sompa TV Ghana over beto ye e wo ho na wo call YouTube nso so a Sompa TV Ghana won so over beto ye e wo ho ana wutie nso a Sompa 98.9 wo ka kire obi a wo se awia se de Asabi Soft Justice ene Emmanuel Kofi Apia ya tenase na ye bobo ho nsem ni bi wo no ma familiar wate e wo ye video so ene ye said that ato na ya babam enti me ebra ne so a me bia homa no na maba wo nchen na onso so we take on it and I said the worker e de fa ho no onso so waka na nya better said the so for da form anke afa be pa mo because also motivators nkrofo ba ko a woni wo mo nante a abrabo no wan hwe obeka kire so betimi afro betene unim betene abe tentene pa no ubetimi afro abra wo mfa ahoma momu enso wo fro na duru finfin kakra na abahu sese oloko hoi oyeje enti motivators dia o mo kaza enti sofo mumienu na se mo se akojira fa mafa mo o me who motivator very good so enti mafa mo dia no se mo yo motivator mo se ngofo because na ani e behwe e man for expression o mo de beba no ani e behwe se mo motivation afa akọ ground so na ya to aso e de fro bi ko case ne nye case ketwa case ne eni o case ne e ka ho asem bi Oba wo peno pa wani gina ho wontene ho kasa yete ase pa ya asemo sadakuru bi oba wo do no pa no sadakuru bi wo se won ware wa oso wo no ntene biewu a bema ma wadwuma hia ma wadwuma ehia bema oba no se on ware biewu wa ya ne yida mo akodwa atoa oso onware biewu a ma wadwuma hia ababa wo be ka sem sem ka se be ma no se be mpe no no me de be nya no da me gate achi ayi first gate no me bie first gate ya enye yi e de na da gate achi na wa so de me o akua Sompa 93.1 akua me o ewrade hu babo ye ni pa boa pa ni ma wadwuma hia jimifo bema ma wadwuma hia oba ne se wonware biewu a master ma wadwuma hia na wa adwuma no bema oba na kodwa toa me na me ka kire wo na okada oba no gate achi no na sesei ya me se ma wani nku adwuma ho case ni nyina ni o case number 1 yes case number 1 wonu nku adwuma me di case number 1 ni si because case no esun they stand by sister yes me two minutes so Asabi message say ya ye kese obi ri bom pay do obi otene nchen bribi nsi nonko so sade we so ya ka no amafo bebira tu kwan abasunya ne ha abra enye wo mu intentions watu bata force so watu kwan by force wani ho anya utan what the trap from because so Asabi maybe so obi nja oda oh mi ankasa de ono bibi antimi no mi ankasa de me chapotan ensu atwifa me so ahoro ahoro me so nemu me fa me nko na amoa de de nya bi da ba say good there chi abrabodo pepa ndam na oti hey nti be ma ye we adwuma ma adwuma no ho hia o ma me nko case number 2 so case number 2 na ehu me fa nko twa to ana ma me fa case we mra case number 3 no ma me fa number 3 na mra number 2 we executive producer me dane no na executive producer as me fa we nye case number 3 ba me we case number 2 na me the case number 2 na ko case number 3 ko case number 2 na ehu so case number 2 na ehu ba ma me ni kan fa case number 3 na mra okay do not cheat don't cheat your wife esi so yire esi sibukunu
Eya. Do not cheat. Men sisi nipa. Sa wo be sisi nipa de ma nipa ensisiw. Asem we be kan da bia. Sa wo ni nipa san anya ne bone. Tie me. Oba na be ma o Kristoni ana kremuni. Ti asema me kan ye pa. Woni akwada atia anya ne bone. Sa woni akwada di titimu a ono a oye wo bone ana oye ne me fata na ne ho akwakire no. Na wo wagina yi. Hwɛ woni oba ware be ma ware a ensisi anya ne bone. Wode mo no mo osisi no nya obone awade ne gu ya na wo akodi yi na ono ne ho akire no me na me ka kire wo enti do not cheat ai ayasem awade mu o biribiara mu ya na asisi ta wom na nye oh abusua momma menka asem bi e wo hase Onyankopɔn abu asem bi so mesra wo Bible se woni obi adwuma eni na katua ensisi no oton Mose nguma toso enum eti aduonu na chichemudu na wo se ense opani moburoni ni ohiani a ofiri wunuanom ana ohoho a wowo wasase so ukuromu no so wo ukuromu wowo wo district a wowo anase oye ohun nipa bi wo se whatever so oye wa sorry ba anase bibi atesa no na minimo no so wo se da wo adwuma no ara ena fa na paade e ma no e ma wo wia nkoto so wo se wo obi pa eda na obewie na ma no nsi ambo wo fo obi ba de a wo kɔ wuram ho no fa de sika kan ho kɔ ne tua ne ka wuram ho kɔ keka sɛ wo be fi a wa beje wo be ba se wo aduade api na wo tempenten kwa tie de Onyankopɔn kan ebio wo se da wo yɛ adwuma no ara ma na paade na ma owia nkɔtɔ so efiri sɛ odi hia nipa na hia no onipa nkɔ ba de kwa onipa nye ayi manhole so obebo kwa wo edna form wode nani atu sika no so etore bia no oba ni dani kunu so sanwumre no wode bi hey bebe bi ti boti bode ya etore bia no oba ma de nani atu na yire so anwumre de se na bebe bi ka che yes hwe sankwasi atiri wode abɔ me no eni ti na opes ka mo Jacopo. Hey! Ose wa bo be menati modi ma atimi no. Ose san kwase atimi modi abomi no. Nti na opes ka ho me fa ma wo no. Sadi opani de ni atu sika so lo. Sa na to da bia. Na be ma animre ni nyina wo de ase da tiko ha. Se obehura dwam. Na nsa si fom ya. Ade che na ne pepe a ewa buruchire nyina aba kai wo de to ano so de ato a abusafo wo se wo de nani ato so eho na me pese me emphasize pa na wansu amfre awurade entiaw na anane wo bone sa obi wo ya nade ya na osu gu ne yam na obo wudini esu a wo osu no mu a Bible say wo su etiawo se bobroni bi su tiawo a dia wo obu nipa faso dia wo fo kwan a entene so kekire ne fie na o ma no yonko yadwuma kwa na on fa na katua ma no no wonue awurade asem we nyam na mekan na obi abeboro me do not cheat is dangerous ehu papa So case number 2. Asabi. Do not cheat. Do not cheat. Men sisi nimpa anaso the men sisi obi men sisi wayer men sisi wukon. Say any obi juma men sisi. Oh the abrabum no enimpe bu ho a wanama wa from one ho yen yenenyu atew
ye nyansafo Onitifo. abrabo no or they playing smart and he said the more for no one nama kono wo for the wo besisi wo nkoti wa akọ ye adwuma na we tua honeka we wie no wan cheska na opedo sisi wo already ntia obepe kono bi do na we sisi wo dem ye kese obi no obi aye adwuma for several months akotua no Yes. obi kurampo ni pay no wa kam yes odi no sope And then dem ni pa na ye dey cambo Osanso expect say nipa ne be ye adwuma say very good osho kwande ni mpa no nkoda no nye adwuma onfa man yer ka de cheating na owa awarim owa adwuma mu owa nanfofum owa bebibia but mountain in there ewiase ehum bo hum bodin there obi nim o sofo obi nim say awawe mu yetimi chiti obi oya no kwapa okodo wo ho awarim ko se bia se be ma fa ne yirachi on say no ne yefre ne cheat se be ma fa ne yirachi so be fa ne kunachi ya no kwa ne yefre ne cheat dem na cheating bebre bebre kodo obu ohoro ye japade obi obebi ne yire nim you are cheating. Yes. Baby wo horo ye japade obebi ne kunu nim because owosika aketua yedeman bosom no ninsem oye nti ejapade bi ori ye wo bebi ne kunu nim bema bi wa account bi a ne yire nim dem account no ekọ banks bi a enimpa bi nim bebre ho nisika wa aka ho a nimpa ni free mu no wanye busuani bia ama wamba ho nso na wa yer na wamba nso na we bu dem secret account no wo ho na point pisika de gum nso na obi bia anya dead no nim obi wo ho a ye cheating pa obi wo ho ne yer bi sa na ada onfa man but okọ da anaso okọ abontena mo ye mankrofo no aya na oya nwanwa otum chade wa abonten but oya ne den to obeche ne yer bibi you are cheating. You're cheating on the part of you as Bema and as you say, Oba. Nukuni baby son. There, Ajua anka ma short kakra and woman and shop Obaka to the minibi. Oba ni nukunu te. Obaka to the minibi. So for Obama na damfo. Obi fra na pe. Obaka to say, Merba or the bumble. You are cheating on your husband. Oba no de bia wono de woji free ni. I worry the year kadamensami. Yes. I worry when some na yerbo body. And that I say, I want to say my yerbu body. Onye de bia apart from the wukun after which rako for bar for na so the bar no after wukun rako for bema for ono ka ho but ye wo kona hudu bebre a nimpa for the cheat ada o ma cheating no obado ye adwena eza tayechir that I say adwena eda tayechir eyo hia no do nim fason nti na mefa on the obu no obi re adwuma say yo ya abofroba abedint na oda medi de miske me de man abedint na oda metua na kaw abedint na oda me ya da me de man na ma owodo okoni mpa no wo no wa afa na wa aba abedi ne ho nti onfa ma nimpa ne da nimpa ne ba pane chaw nimpa ne ba sran onfa ma ne da nti obu owo oni obi ye envandefo ye ba kan de nkusi dwuma eche de bregu adwuma o yusu ama wore hu da mpa wo yusu ode wo ye dwuma ama wankase hu da mpa ode wa ye dwuma nanso kakra won sabaka obokọ wan no oya abrahwo de onye de nimpa no su nye sika o nimpa ni nye sika nimpa ni wo sika ma oya abrahwo ne de mofuni bi wo ho a won tua ho no workers ka no ekohwe won wo beebi a owraba ho ekoto won wo beebi a owraba ho ebonda wa akogina beebi na sponsor program nanso no ntua no workers ka yes ebonda wa akogina beebi na no nyankofo bi epui wor wiwi bi wor nnum bi echede wasesa wonyama bi abobobodo nanso na ode ne workers ka bosom sun ode otua no workers ka na ontua no workers ka na no workers won akotua kam for several months but onyo obi ni sika ode bekọ akogina beebi na wedi onyo obi ni sika ode bekọ akoye masam obu owodo otua no workers bosom no na ne mpena afra no ne girlfriend afra no ova se die na no wo hye me bosa wodi we baba na bosom aso se otua workers ka so ode ba ma ne girlfriend obi di tua fees abro ntua no worker ka nso na abaya bi ode nechi anasa abaya bi ode nechi nso no de akotua ne fees ode akọ fele ne wardrobe na the workers ontua omoka obi nsusu wo ho a onye sika na adwena ne se wo mfa sika mbobra
sika na mfa nkɔ yɛ hwe obesisiw apart from that ɔde bakɔ akɔyɛ nneɛma bi a ma abɔbɔbɔ na adwena ne de ontua wɔ ka because onim dɛ nyɛ na yɛ nye sika nyɛ na yɛ nim ma yɛ di sika yɛ na nka wo yi ma da wo abɛde na osu onwa de wɔ sika no kora me de ma kora ɛde kɔ akɔyɛ abɛde ɛfɛ nkɔ yɛ bibi a wo sua ya bɔfra ba nte abrante su di sika de enti sika pa da nya da ɔde ba ma wo Enchata say, and Crawford sika pa da nya da ɔde ba ma wo obi nso so akɔgye sika in the name of Nimante Mota ne the new community ɔte da ɔde ba be yɛ adwuma wa ba be yɛ adwuma huni bi ato hɔ na wa fa sika ne bi ahya no you are cheating on the community. Oh yes, see on the community and in import this come out. Obi akɔgye contract bi there ebia sika a one farmer ye no ebia ɔyɛ 10,000 na sabi budget dam yima budget dam ame budget dam above k budget dam ebia wa akɔka kyerɛ adwuma wura ne da above k budget ɛyɛ 1,500 na ebia sabi agye 1,000 na ebia yima nso agye 1,000 but obehu ne ye no wo yima ɛsa wo gye 1,000 ya ma 700 asabi yama na ebia 600 above k yama na 1,000 but nimpa edwuma ne sha ne nsa odi dem scan de ma wo no or expect that we be 1,500 ho edwuma ebe 1,000 ho edwuma ebe ye bia 2,000 ho edwuma but no nim de nimpa ogina na na ma orutua ye ne ko no wa besisi ye nti wo so ade na ye ne ye ya nimpa na expect edwuma bi firi wo no onti ase de area da made no meanwhile nso na obi a odinjine mma ho no owo na weka ne ntem no na niema bi nye den onkoyi nti yeri kensisi a owo kona hodo animpa efadu sisi nimpa but mountain de se esisi nimpa ne kwasampa ne de nyame tuaka enti me papa se enipa mom besisi wo ubesisi nipa de ma nipa mom ensisi wo na nsunsanso na amaso na enko de wasisi wo no ne so gofima asisisam asabi asemu asisisam de tie ne se asisie no kra no busa won se de ba so timfo timi wo a roka afa wati de ba de one thing is obia ni hono a osisi obi a onimi se osisi nipa no asisie ye ekwan bi a oni obi dinkita ho na odene fa so a wankasa wakoma mu wadwen mu wahoni mu no hu se de enye enso we de oye enu nipa bi a osisi obi bia onim se ade a oye enye nemum na pastor justice kan asem bi se o abrabo ya yebi asabi obi abese o look sharp obi abese we de o smart me bese me yire me ho na me ye ntem ja asabi pese o establish ntem agents of justice and into obi abese se bi imperial se o de na adwen esisi ni nua wa bra enke ni kwansan ko fa sa kwan so na ye de esisi no enti ye wo esisi kwan bebre ho no mu edi se na okan obi ye pani ya mani sika sa onfa meye mpuntu djuma e ma community bi sika na bia 10,000 esen ko hwe se adjuma oye no 10,000 ho adjuma obi se o de 5,000 no akoye adjuma ogwa bia 5,000 wo de egu ni botom wasisi community no because adia na esen ko oye na so banfa so papa e mo manfo nya so mfa so no wanye sa ade no obi mpo pe adwuma no kwasem ne se so ye adwuma na sabi 5-10 years ni salary obegye no keka mu a sika obi a oboa no eje no no anu odin na nsan na metie sa story bi about omo anu omo titi to mu no se ba se we utiti to no na day no went me and reach targeter and I say within the month went me and reach targeter with salary ye till 350 cedis inti adwuma na wo ye no say 38 toes ana ewo kromu a na say sa toe boot ni nyina nipa be say baako from each toe point na obi antimi and reach ne target na ye tu obi 350 and the question was sasika no ye tia ekohin ekoso of various offices obi onomo a odi wani ma pa adwuma ama o se upon ono ni huge salary a woji no o sa se me pa adwuma na ma no for 6 months a edi animu no o salary anytime bia eba
Obama me 10% of your salary. A course, even government work. A course, various institutions. Sa nneɛma no nyinaa kɔ so. Ɛsisi sɛm. Asabi unim, I think say week we say last week na me lady bi di nkomo. Na me bisa say oye adwuma he na obo one particular place bi di. Na ose man ne se adwuma wura ne say onye adwuma for the next 3 months and san watua ne ka. On kan twa ne say bia ordinary to probation. Unim, brofo ba kwa nka me beka no. Probation. Okwa na opa wasisiw no wase medu to probation. Probation so Ghana probation kwa ne enkyra hwe. Ghana probation enkwa ne enkyra hwe. Anka would me to probation no. Na bia anka wo ma me in service training. Ai be boa me. Be boa ma adwuma no. Metima hunu ni ye. Aye yes sir. For 3 months, lady ni say onye adwuma for the next 3 months. Say the first 3 months no. Ono anka so ordinary to probation no. Edi bi say how say nipa no. Obe so ran opa. Ekwan ben no obe fa so a. Obe ba adwuma mo abe ye adwuma. If he so or 19 pa. Look at the risk involved. So obe adwuma na say okọ. Na say Nyankopon amfa fi onam kwan ho because e bi oni transportation. Na say car akọba na. Enti wo ba adwuma mu okra a wodidi. No obetena wo no ma be ye adwuma no. Wo kura wo conscience. Say na kire wo. Don't na make say obia osisi ni nua bia no. Eye ni da ho because eye ade a wodi ye nua a wankasa no wakoma mu no wodi fo but oh ye. Don't nipa bebre afọ manfo adwuma. Meaning one man bi e mi krom. Obi e fuel station bi. Asabi. Edumre bi wo ya brand ya. Otimi e shada fa na what na ka so. Kujana baby a wo no. What you call rented down? No had a woo. Could jam with you and I'm going to or corners or hair them. I be above of K them. Above K, I thought 32 inches. A boho or two woofer or two fan. Now, Jen say, a Jumana, one in a year, no, Ebi Crana, Uviana, and I be beside you. No, I started not salary, no, was started at the air tissue. Meanwhile, you pay the person at the end of the month into one and Kakakra. And what a time came. Na fuel station is one yenye nipa mo nye de enye adwuma because say nipa we ASC in the sense on pese adwuma na on ne de eye obeko anim da because enka ya wan kasa usika we de obobo no chire be ya ubetim da bi but ohun say what start say wo yes ade no e bia watompa bo afoforo bi wato atade foforo bi a hey na ne boy de afu omu wiame omu di misika but meanwhile you pay the person nimpa bebreza so for and the baby on to me nimpa bi me say uchiti obi a anase wusisi obi a eya wankasa wunhu say asisisem na me ye say me de taxi na yima taxi o kwanche be ka kire nimpa na ori adamad no ye ni da ho ana asare enema o ma nimpa o cheat odikan enyubil nimpa bia so wonyu abielada greediness bia eba fado a ebenya ma epede nya no da makona eba fado enyubil o ma cheat nimpa sata say kakra na edutua nimpa ne ka no oya hin enyubil nti eba fada ye den eda ka ho to dem na yi American awon nimpa na afa na ni ri edwuma ma no wa fa ho ye den ohia but awu ma ebinya no no ohia empeda nka abofro na ni ri edwuma no o save sika otobiri bi de ma no ho obu okross ma ye savings ama o sidan on sibi o manko ni mu so awo de no ediri sidan ediri tokas ediri ye nyema bi abofro na ori ye edwuma ma wo edwuma kodo ne de ni bibibie ehia yes ndata say ni bibibie ehia nti nipa bebre wontumi mfa nkrofo nye edwuma because obi ne betina na edwuma mpe de me nimpa na ba de me nimpa na ba call that auto dey bien contentment ma won say wonyu won so a you will begin to cheat ade bia wo bia say be ma ama wonyu wan so wo yera ono na ma ekwa abonten no that's right say ba wonyu wan so wuku na ono na ma ekwa abonten no because abrabo sesa tebia sesa nimpedua ne sesa enne wo yere wu ni nti ebia na enwoma bi asesa ewo no ho very good orinye no enwoma bi asesa still enuso amba minti
and a crow abandon across the carpet. and this an impebia when you want so may war and the mokitawa or may a new birini. Nessa be a new birin in Susua, as I say, a retreat one way or the other. But your sat, I say, and you probably cow the munina because of cheating. Dana okoshu BSc wa cheating in no DSc. E japade bi obiaye wa cheating in pa na waye. Me wie me kuta me certificate. Edwuma na da wase me kuta sa certificate ya menye edwuma ni bi nso me ba yo simi betu ya say. You want to cheat me before you employ me. Nti yekoso bebi a. But the atia ni say ye kan no. Enipa bebre wo wa omo ebubu gudem. Enipa bebre wo a omo abrabo no bebi a. Akonzi omo no. Sawati ase. Obu wo a ne mabrabo asai. Onim so obi okochiti no. Ana ema ne ba na sa. Hwe obi bia a woje ne ba fa ye odie mo bia. Se nipa ni di ya na okayo na obo wudin a biribisi in the spiritual realm and it manifests in the physical realm. Biribisi ubu obi kwasea wa adwene nse mebu ne kwasea meni ate wo kose ham e de ama wa brabo wo dachi wasefo ene wo mba ade ba kon wo be yenti enyem bu wo atutu enimpa bi ne mo mba omani nyamba e because of cheating say yes ye bieful wo mo triti obi ba obi ba te wo nkyɛn kwan a wosi ne ne ɛfa so no ye ka sɛ manfo monkrofo din krom ha be yen SMP krom ha abofke krom din bo obi ba te wo nkyɛn kwan a wo ne no ɛfa so no ye bieful lines and go be akɔta akyira afrebi na waka na asɛm eduane no me na ye ba mama ye nso ye ma me ndi eduane no bi ye di ewia no de aka akyire no na ye de ama me baby a wo ne wo mba te ne ye ntena ho bi tobafo sawati ase obi begina fufuo so wo twa kakra kra ma na die no asisi sam wasema fawo se be wo ma me nti asisi sam ebia na wunnim o enu nti na dwumade ni din se na menim ye to ade a because what fan se ye besie mia no se omewo ma wo de enu na ka ho asem but wo twa bi ma ni di a eye yemfa ye fumpan inshallah ye wo materials bi a wa fa wo ne tena sofo wo ne tena o ewom ebia akoda no wo tua ne kade beta tade wo kokrom na hunu atade na to bibre no wo ma na duane padi wo ma ni didi ba bi ani padi bi bi wo wono mo a ba bi a ye be ma na akotena akodidie ono nko age na duane no akohye ba bi mo a wo bo hu se da bi ano hye buchi aho ba bi da bi ano te ba bi mo a ono didi wo fa na kana man so didi fa obi nso ho a omunim se eye asisie ana wusisi nipa eye asisie medi bi kan ho obi ho a eniema oton ene eniema oton mayen no board ya toso no asemi na papa kan board ya toso no obobo no ma wa oni bebre ho ma ton ade bi da na me ko fa ni kumase na me ko fa ne ma ton ade bi da na bo a na me de ton no me ko bebi a me area ho ono nko ana ebia o shop ho na obuni papa so aya wa wuntifo dwade obuni papa so we dey soft justice wunti kra na me dey man say no bi so ha ba bi ba ko pe na bi nie ba bi ba ko pe ana bi nie hospital what there aya wa wunti no apart from hospital ba bi e bi o post station kra bi o aya wa wunti o ma na fu bi si ID ni case na badende was we dey anya wan ka minye aya wa wunti da fa 2 million ra fa aya wa wunti atufo bo no me say ba bi ba ko pe ana bi nie hospital yes eno dia aya wa wunti ni wo enwa enti kwana ye fada yezu gwa na so da ye di dwa no so nimpa esisi nimpa ena bi American da no so asare employee a ya fa wa ye no bi edwuma obi a ya fa ye no bi edwuma obi wo a obi na we hunu mobile ana wa fa na ode na atu na edwuma mu but ye fa otu edwuma mu no mu wie no eba na kwana edi nimpa na edwuma brefa do
owiade tonado owie sika ni bi de bebia ye bobbo anu nimpa no rupe ya oka ne niam wo store nim but obaba no sika na abofra na tonade da ama no compare ni mo je no ho na onso na enso abofra ne baka de onyo no no fa me ntwawa no na nsan me yonku bi ne store ono a kwotena ho no mo a wo se bi won ma me wo kumasi o meba no bra ye se ya to entwa edu na watwe mu nyina o ya to ntwa edu ejama but wo se wono aye no se da bi mia so meba betena ho wonim so ono ba weekends ne kura weekends nko no ono timi betena ho na bi aton na kamienu na kamiensa enti osase ebusa na ho nsem bebre se why is that happening this way aden na esisa se de nkura na fa adwene ne se no wo niam ne de wo ho January ene otim but ono ne bag na bo na chire no se waje niam ni bi ono na hu ba bi a wo kofa niam no ana ono so akwaji bi egu bag nim ento betna store ho na store within store so case na hu store within store what here next wo ho ba bi ba ko pe ana say suma we bi ntimi nko ba bi eton momone because you guys go bag but so be aton dey ba bi eton momone opa sibaku store within store and this cosmetics ya onu so awo ni de e wo fie waje niam na gu fie enti wo ba store ho a na ne bag ni bonachi why production enti wo de ba ye beto ade no onyi de wo ni bi manipa no wo yi ne bag ni bi ana se wo yi manipa ni wi a e wo store mu a no akoyi ne bag mu de ni bi ba be so za kwasha na asema asabi kan na Menim man so fo baba bia na ne ma ni guo Menim man bi e wo ye kwan yi so a na me command ni o ma bi product bi obeko bia wase ye ntoye enesi o not knowing say oton wi a no what is kana ko fa bi o foforo nti nko bia na duro ne ye de esisi ho no yes besa 3 months o obeko no wase ye ntoye but no waton agine mfa so no akofa bi o foforo asa so da bi si ho no yes market women yes adia no onu ati se so fo untosi pa na makwaje wabeton awie o na wakwaje obi ade ase obi force bill obi de ase wakwaje abesi wo pa we do entosi amami fafiri wafo mu nya mu yesuo yo enso se hwe untosi na mde ba ya basa isuo obakashro nyoma mi twa entie nie wase nyoma hwe maton a ye nto ne si hoyi system asabi one thing is obi a ochiti bia ne hono a ewie ne ye se ode o conscience ene echiti o whatever ekwan bia afa so a wo chiti no is because e ade a wan kasa wan fa o moja amre enya a wo fa kwati kwan bi so ene nya ye eni se wo si wo fa obi adwuma ana wo bo obi amana nya adwuma wo beji sika ne de nansen obi bibi na nipa na eso oboa no e wo kwan bi so na ne nsa kan ade bi sika ye ka kire ne se o nipa so mese bia gisofo just 6000 no nipa no gi 1500 oji 1500 na any 2 months e na asemba ade no ho ade na oye ma nipa asemba ho within the next 2 weeks no na nipa no yare oko hospital no e ka oboy 500 cities na o de toss no oboka sensa enipa bia ni hon mo sisi a nyankopon ma ne ko free kwa asofofo ye wo hoyi asofofo ye wo hoyi o ye kede ye bo ho po da sama ba sofu panyini ne sofu ketua da bia sofu panyini da kam sofu ketua fafom fa bia onkotokoto no wanya ne sofu because o manefu o man ono so furu kan ye de ba adwuma no ma adama na oti asofu panifo ni bi wo hwa onye ho nyina ebi ni wo hwa wo sisi oya asofu ketua na asofu ketua ni bi o so hye na sesa asofu ketua ni bi nsusu sisi pa sofu ketua bi a wanya nterekese bi sofu ketua bi a wa ka chendo ebia asori speak ebia say anede bibia say onkotombra so okwa
na wako ka kire baby a water na nyama fo no the ebia mam invoice mame invoice na wa atwere traffic receipt now they are coming this of opinion there ebia de no makwa no oye 2000 me wan so okohwe ade no bo na wo keka kire no was store no ho no ebia na ade no ye ebia 1000 na wako ka kire no of opinion do ye 2000 na wako di 2000 won so no penny for so fo wako di 2000 won so no penny for na 1000 no or that no ko kan wo say so for penyin nko an edidi o maybe o mayen bi no wo yesisiwa wa sa ya mafia na yesisiwa o ba dem mountain there say obi sisiwa manye wa adwen there also the money be tua na cow because medi tua na cow no best na bounce back or that bawodo ade biara amfa kon papa do enya no obefiri wonsa case number 2 na hu na sofo ebra na ya ye be wo ti me di case number 3 no afrafo nsu bebe to aso na case number 3 de ye nche hu na case number 3 na hu ye won it sofo case number 3 no hu papa above ke asere sa case number 3 na hu sa hu papa tiefo nyina ya krado epe case number 3 no edemu oko na case number 3 na hu enti wo ba Sompa FM ewo Facebook ne so na wa ba behwe yen na wasan so akọ Sompa TV Ghana na no so wa hwe yen ukọ YouTube ya Sompa TV Ghana na no so wa hwe yen case number 3 na hu so for why ready my ready ya ko so na e di agro bi you say are you ready was number ready are you ready number ready number 3 na just number 3 no and e ban case na hu u de tie kete chobe ma transfer production team no aba ofosuo be ma one kantan krankan be ma usu wona ba school fees wo studio ho school fees also the school fees afeli afra say ye bi school nkwara school fees na usu ka say ye friend say the school fees be che no hwe emom be ma wasoro pa Bema was soro pa ane bema wutimi den saba ku bie blazia ai urade bema den saba ku bie blazia una hedi pa hwe wasoro wa bia che hwe sa wono oba na bema urade mu a de otimi ye ne yie bia wa ya che maka Sompa 93.1. Onimi ye sa juma no osua ya wa pon no ho da ei be ma timi ne nsa ba ko pre no bie blazer adentira na be ma kura ko bie blazer ya sia be ma kani ma yi o wo se ho na eze obi na ona de ball no oh nyam na de ball ba blazer no ona de ball wo ba no wo se kai omo ye kwa ehom no mo na e ban so ye dai ye no mbo nsa ho keja de be ma na eze obi na me se wo de blazer no ball no ona de ball no nyam na me de ball no atakwan bi so oba ne ho ade bia obetimi aye obo apa hwe oba betimi atoro zepum enso be ma wo ho be ma no watum ambatia na nimunya hwese wo se betim zep na benanim ha ma ma yi se sanka ubenya kwanka sebe udi gufam kwanka bu nkotodwe kwan bi so enye yi se sa katacho oh be ma wo de wunya wo de a be ma okay oba wasoro pa ne oba do misi ha tia mo pi where do ma vota oba wasoro pa no anything. O fese utie e ma ni nyina pese o muti se waka me ma de ntin wadaro ma e ma mpinu no e ma mpinu no na de o sika se be ma o timi de nsa ba ko by praise and wasoro pa e ma no pese o muti o mo de wadaro ma e ma no o metie de o tina oh paji kwajo kire asa baby kwedi den we ya ele kere mfa kania me mpa kania na be man be kasma o se asante atim ni be ma odidi eso wo de kania hwemu no huru ba bia mreda o huru ba bia gulu o huru ba bia na mda no o se ya mfa kania
Anyway, I said, I can't of a cast master. Also, young Wawari. Oh, baby, I want to be a wasro. Because in your ma, a yes, one your man, one acquired them. Me never catch the war. Ah, you acquired them when you know your son on your mind. Uniman go. Okay, I was for and nothing about your thing on there. Tinga about your thing. I want to take a mukofi. Yes, senior minister, Kosa, or from Kudufia, so you are drop for more de more radio. And Madame for be a friend, Agumenu. Was easy the offer be a Sompa. The only station I bought test here as a program, I say, still. A general national. Guess no who. Guess no who. I ask him, Wavima, as I be, what you do, Saba, could buy Brazil. me be that. So for them, Musano, Cap of Great, yeah. Musano, with us of for them, Musano, so for what you do, Saba, could buy Brazil. So for them, Musano, so put me. Oh, oh, yeah, I tell from Facebook or no, so for Yano. Onyano, I'm not Facebook no Sompa TV Ghana. Oba betua so fu yi ano. So fu ti do saba ko by Brazil. David. Yeah, some of you, some of one here as I be. Wavima As I be. Medium TV. Hey. Try say. Me busa se. You case pa o. Mean to me. Okay. If you're right, I say, only point to me, baby. This is the free salmon. That's right. It was just on the free salmon. Sanity. Okay, powerful. Now, the attorney said, Nipper be a ban as a bema. Before I say it will be about Bawanas, Bibisa. I was so strong, son. As I be, as I was sort as I was sort of Cacranza. What I say. On the Minyam and Fred, you will see ya penalty of and you may be a hundred more. Yet, but. And we so high. What's the case we have? One example, Akola, Papa say you won't know say or Shasia Nantia. Once you got talk and Colancra Caibi. Near even po what started our or we are when they know what Yahi. Near Yapijan, yes, it will be our Nantia. You see, a be a Nanti, as I'm not making yet. Chero, a kind of us will be our Nanti, yet the Carnamon. A cracker. Once a chronic bed near Dream Raven, Ebia, or a Saw Jones or a Bema. Now, who can be of us? We say, or then my make be a not the mammy be zepono or say Jones or bet a bedroom maybe no. Crack. Or a sword Jones are a yardia. We never be in a zepono day, a dear man, or no, we say, my drew baby as a man can be to me, said a be a bear my heading. I Jones so. Now meet here while you be. They say, I dear say, many Freddy. Me who say, oh, yes, in the past, Messi dear. Oh, you know, Odru, the penny feels over to me no about yet, send a crown of us as I know about that. A beanie honor. A natural, where's a Usia? Yankupo crab, Badam, no, no, if can make a channel, one channel. It's 2 years there, as in Nipa, in one way or the other, also. I didn't see Obini the Doffo. Adam Sro and Infant. I had the ass I baby. Adam Ubenya, dear, and I even if Sro. Pastor Justice. Uber who ya pa. Who know who ya the what's I say, every baby. What's the roof, baby? On the Edwin Circle, by Brazil. Cacra was every baby. Mamma, pa, to me, dear, coffee marker, why but I Sabine, Nina, the situation at hand. Okay. Ebiana, Nimpana, Cowarin, on say, and I feel a back down Cosay in Branzana, Waranana, and found the full Astro near back and I say, okay. Aha, indeed. I feel an impanum Cosay in Branzana, Waranana. I mean, Mamma can in the use, yeah. Yene bien ya warno yanhuanda enti owode yesua na romance on kakra na David ade ne ho a se nimpe bi enisia
sister kro na okan was Sompa Kumasi also oduru ho a na wa akọ eda abodam na uye from the wedding po correct so wait me abodam so adini bem say adini bem a ewa ekoduru ho na say adini bem na say bibia settle ma obama ye bribi no and you obi no be catch no my voice you say o say hono no bibia bi wa ye uye kura na ebusa say kwan be na afa so ye wu na wa yesua inti kakra ewa kakra ebudina the experience no e ba ko da o say me bon be say nyame nkonkro be ba bo ama kesi na wo esa wo soro kakra nsa asa de wati ma ya sa de no ba nten ho ye ba ko na ya na etiefuo eni nkomo bi kesi ne ya miensa ani abobọ so na ni nyina o se case we no me ka se case we hu entina me be se to no go case ne hu papa mu hu pa da bia ya di case hu se bebo na ya ka ho asem na fe de wi a ye be ye interview bi ato aso na ye interview ato aso ye ma etefo na ye di kana ahwe or friend then ye di kan ahwe oba edo ne pa ojaiwa be ma edun se be show dem refer ma tena ho ana de ba ko sun e ba koda abo wo bra ba koda ye we tuma ma woduma wo hian e no today bi no so ye hwe mensisi obi esisie do not cheat ono so ya hwe no na modi we nso so ya hwe experience ewo awarem owo there so ansa na relationship man na there ekoma na akosua case na hu number ni 0247 989 989 0247 989 989 ana 0543 989 989 0543 989 989 0247 989 989 good afternoon. Good afternoon. Yes, boss. Me pacho di baby akasa free. Pacho free me jama na zo me kasa free tepa. Boss ye ni nkomo case na ye miensa bia hu. Ni ne hu am paso do kana. Ba me tackle ba ko na me je bi du. Tackle ba ko. Didi kai no se oba jawa oba odono ka jawa. No, yeah. Motivational speaker, no makasa. And when you see kind of say, and you see a brain which business speakers, you say a coin. Enough from but and also your homonia. Man, sorry, been told. I was all cocoa. That's right. Because I don't know. I ain't talking. That's right. There was all cocoa in him, young concoy. We were first of him knowing experience. Okay. Now that's also. Okay. Next time, no. Maybe that was it. Yes, sir. That's it. Good afternoon. Good afternoon. I would have for. Me pacho di baby akasa free boss. If I show permanent na bochi ya do me kasa free Alaska area. Na boache case miensa ni nyina bi ehu. Bi ehu ampa. Me na me kachi. Na medical asachi free the medical treat. Oh, was a do our demo. So, Obama, you could two oben a train say we never by Danny our dear we are. There was a city to be a Umubiano, it was a P. The city to be a Mubia MPR. If you do baby no, Eddie Sunshine, so Bonnevaba. Yeah, no more type ball, opinion, Jingles be, or say, I'm Robert been a call, be free now. Obama Danny Obama. We didn't say Mubakaya. Okay. Now, I'm not being a call. Obi fear or call Robo Coyano, or Motosha or Barnes. First one, second one, a Bono Barna Danino. Oh, Nanka Obama, I know when you say a sign at home. Yes, but I didn't know Barno, say when you're on board, you couldn't. What I say, and the other one better know Obama or die. And he near American says, I was getting up from Ria. And what's a deal about winning me a Kennedy? The Obama winning me a Kennedy. And for being said, because who is here? Now, one day we are going to say, we are because Obama, even Suba and a woman. In the 2 hours, they want the young for assembly. My bomber was so FM we buy, and in fact, Mama, a drew, baby now, Rana.
na wo de sere mo ya de me da se na me de mi ni ebi wa de ebi wa no e na wo ntoko kakra Hello. ya ba ku na achire hello good afternoon hello good afternoon me ba cho din ba bia kasa free ya from kojo wisu alias wagashi me kasa free a chisco yare achirensua yam kwai a chisco achirensua yare case ni ya miensa ebie hu me mo tole ba ko bi mfama ya me takre no pa ye oba be ma na so oba wansura wo ware ye ọba wansoro ne bẹẹma wansoro ẹna ọmụ ware yẹ nti ọmụ ware yẹ no ẹna ọba na fotu ọba na maame tu no fo sẹ ụkọ no hwẹ afisẹ na ọbẹba no wa wo ẹna ọba no bisa sẹ ẹkọ ọbẹ na ẹbẹfa sẹ ọbẹ wo ana ọsẹ wọde ẹyẹ ẹhwẹ bẹẹma no soso ọfo bẹtu no fo nti de ẹyẹ ati bẹẹma no yẹ bẹẹma no bẹka sẹ yẹ biara yẹ ẹna ọsẹ yoo ẹna bẹẹma no soso ọfo tu no fo sẹ kọjọ ụkọ no wobɛba no na akora akuta wo yere ɛnti na numere biara ma wobɛda fa no ɔka sɛ wɔmfa no no ɛna ɔse yoo wate ɛfɛ deɛ ɛdɔ numere na ɔbɛrima no fa ɔba no ha akyire case na hu ɛdɔ numere na ɔbɛrima no fa ɔba no ha akyire ɛfɛ deɛ bi bɛɛ na ɔtwe mmienu ɔkɔɛ na papa no sɛ hɛ wokɔɛ a wofa no wɔse papa deɛ adwuma wadi ade ama me deɛ ɛbia ɛna ɔse hɛ menkasa yɛ afa no ha akyire o sɛbi ɛfa ɔbɛrima no ɛfa ɔbaa no mu case na hu afɔ de ɔde fɔmu na sɛ sɛbi ne ho bɛsane a ne ɔsɛ dwonsɔ de me ne wayi kɔ dwonsɔ bɛyɛ afɔ de sɛ bɛ biom na ɔka kyerɛ sɛ ɛba wɔnu nso wum ɛna ɔsi yoo afɔ de ɛba wɔnu nso wum na bibi kamati case na hu o he me da se ya mi shira hello yes sir good afternoon me pa cho ye ni nkomo wudi ba bia ka se free hello oh hello good afternoon. Good afternoon, sir. Me ba cho din ba bia ka se free. Ba te from me kwajo dia wo ka se free domase. Kwajo dia wo ka se free hen. Odomase. Okay, boss, ye ni nkomo. Case na emiensa ebie hu. Number 1 na me di ka fa. Ni obi class a, o se se de mo kana ese. Se de your experience here na wo kana on de obi tufo. Yes. Oh. Ye tranquil o mama sa zuni kodo kuku bi trouble ma na etu kwan e sevu ma me ma kakra me so mo ye bai fo. Oh. Etu ba bi no. Ai plan ya trim kwabiri ma afi ye nyini se robo ba. Na fi wo hu se me nyane class. E ko na fi me ko police ko ka tro mo se. Asese na esi na asemsi amona mo ba betimi. Because ma sisi kanda ho. Luma say ai police station mine no one good pass. Some ka tro me se. O de oba me 3 years ni mani na me trase. Na nyame be se mani. Hey. Ampa 2 years mu ni ne o ha no no ofre me. O ha o ti fre me. The birthday do na wa fre you birthday dem se anya fit na pe. So, and to your experience on over car to power experience in your memoir, be pretty the fear source at the way. Wow, my boy. Menim. Mamma Cacrom, so Papa, I don't know should be a area. Case no who do baby, it do business in your room, sir, in Tia for us and Panebois. But that's it. Number 1, so let us say, Yamisha, Papa, case no who. Hey. Good afternoon. Good afternoon. Phone no, and I'll check it ya. And I'll check in the phone now. And Kabuaya. Emma BBI fine. Original so. Hello. Hey, say. Let us say. Hey, brother, any panya. Asabi. Why be? I
bia. Case na hu basa. Bra, agibe bia. Case na hu basa. Na me de Brazil de na meka bi. Yankwa. Ya sebu. Before case o. Asabi. Asabi. Why because yay. We just case no ehu. A man for case o. So a man for case. Na enye bete. 21st Connect eso ya sene ana de dwumadi na ebrɛw. Yade bia 21st Connect siatica de ne dia. Good afternoon. Yeah, good afternoon, Asabi. Yes sir, me ba cho din ba bia kasa free. Mpacho me kasa free bisin, ye free me Sami. Sami ani nkomo cases na hu. Mpacho case no de yin na me fa. Amrantie hene cha kasa fa se oba uchawa. Na we are saying we was say move on. Now we dey o chire ono no say sebiu enyo no kwa na yo ba wa kasi so. Okay. But what the me tell us. Meti ase pa. Enti de amrantie hene ta aka no itachi pa. Enti se oba ejawa. Eni kwan se okoda no kwan no isu kuya adwa bana. What's the way dey? Move on now ye dey. Move on now ko anim. Obi tun se anto wada. Oh, Asabi and your omota kind of kasa keke. Aha, the man taking it taka, many yards in pa. Medamasi. Yes, said I say, Obi so. Yeah, Memfa cause Nancy. Producer as a Memfancy. Na messages are ba. Yima kind ba kwa mi enoi. Na we no ye. Yima. Me ready Facebook Sompa FM. Ya Bernard Ashes. I say na Menim ampa. Nyakopon insha pa say odi wadwenkyere bae. Enu echi no nana edi nkra yebo a. I say nice to hear your voice again. Imano Kufiapia. That's right. And I sound so the baby Asabi nie Sompa nie yabo yaba. That's right. Messages no do na Mre no. Yes. Francis do say and so ehwe dwumadi in life. One mo ehwe ni nyina yeda one mo ase papa say omanya bre na omohwe na efri agudie kra. But there be education baba. Education baba so for manfo ntiase no mo nhyɛ no so say cases ne de dodo na wo ho enti there be education baba na ya hwe case ni mu ye. What you say? Case no, and so e ba, e betimi abasa de abaye beto say na ya babam and e bi nso betimi de case ayede aba na ya ka ho asem papa opanyin no free domase no the case ni say hu no din papa wa ya da post ni na wo share no na se because the case no o dey no asese kan ante ho me adaya na me bi say ne dey ne nyina tu wie kire no ain't no good or bon. That's right. And my yar can in there, Osa, Martin in there, yo, definitely. Because even normal relationship cry, be your baby in the niche in the banner cry, by an agent on pure beam, no cramp, yo, I bushum. And see, the Osa, obey yo, we bushum, but life must go on, life must continue. Message said, but tabis when you are the Braboma, the minion may issue on Hoka. I bet you are brabo ma wako ni but Asabi ma ye ma tiefo no enti ase de ye nhwe ne bonem nkotin so na Menim no obu ohwo a anamon bi otu ne ya anaman papa but one expect there the mad no re no obewie ne ye the mad no so ye begina de sunya de pa na wa shafo fon kran enti obi wo positive side of story opese o share Emma obi hunu say anamon we na me start no man hunu sa obi kura nyi ni say obetimi de 50 Ghana abobra ma yeye o start business in Bama na yeye obi di 50 Ghana abobra ma yeye obi ni mu say obi betimi aton sachet water ama esi ni yie obi ni say obi betimi di bodwa table so
atimi ahwe ne ba university amana yeye but obi nso di aye amana yeye obi to ho ya ka awade ho nsam akire na ma na adwene nso onware da ase na enti onyini onware da but nyame bie kwan ma no be ma na ba okosi anu wie no o wa asomdwe wa na ware that's right nti obi sese nti eneme bi a yekekan na medi echi no ema no waste the time kura mpo e wa aware mu aware ka se ohuni anko ware ntam na aware bebre nti wo aware mu asem kura ne waye e wo aware mu ama wawade ayeye ebia ye be sram panimfo no ohu obi a watimi aware ache bese 30 years 40 years 50 years oh ye ni bebre baba yes. ye ni bebre baba obetna se na wa share mema me share e ma me share de wo ma ye wo awade animu a atimi am watimi atena woni ma de ye me fe pa ne se papa panyin ne maame panyin no mo da so te sa awarefo na ye hwe se ebi abamowo ana ba be fa ye awarefo ya na efe nanso ne no ya ware ne ya na ekosi sei na menim it cut across ba bia ye de namo me pa cho if say wo asem bi anas wo nice story bi wo pese wo ne atiefo che wo ebia bitterness bi ewo mu wo pese wo kan na nipa kura nkyere wo madwen emfa nche say this is my situation now meye den and I'm a free mu nso a ni nyina wo betimi afre yem producer na wone no edi enkomo na bibia ya arrange na ye de waba na ya bedi nkomo nice one wo pese wanim beba ye wo way out ye be ya wanim emba but a man for better voice then na ye di nkomo na menim ye bedi nkomo bebre life experience bibia mu ye bedi enkomo number na 0596 and your producer number no 0596 47 9073 0596 47 9073 ofre producer ya no bedi nkomo na de wo fam de wo namu sesie no one yen ache na yesua ade e de afrim ama na timi aboa ye nyina 21st clinic eso ya sene ono ye the sciatica expert the sciatica engineer the sciatica professor ono no oya football team wa anka we Olympics ne mra ne ye bebre enti ba ne se wo to ase entini na twetwenwa de befa na nkokom e de be so na entini ni nyina eye the sciatica expert wo de ba o de mfidi papa behwe onipadua nim na wadosodoso nipadua na ama nipadua no afa na ho oden ene ne ntoma pa afra na bia timi aye kama pa e de amount 21st clinic e wo sunyane kotokrom ya free ho ya free kotokrom se se ade ya original hospital main gate na na say entry gate no ni opposite pe e ho e na ubehu yen